ma woni pedua ni senti upen super pedifo atena se DLFM fidie mu asoro so krojen pa wonom a enkofa tunsanso bone emfa mara ni nyina da eye Lumba supanti ene wonam kwa na pensu ato a enkra nche de oton pia wata ne se we de mesra wadam pia wata nom da bi ka cha ne se wo Lumba supani kuto ni nsu a wonom a ebetua wono apomuden no ni matuma kon kan yepa etini etiama ne akonya kese ato honom de maga na hyenkafo no wo nso a wonom ene bebo ya anase ne traffic ni hwie no bomodem ne mpirifo panipa mamoden be fa nsu bi de akwa china ga na de hye nso wonom anya nsu bi anom ti bomodem na fra mpirifo na gimi nkyeremu se wonum ki atwi anase traffic no mitwa bone fra mpirifo adwuma we na pan 05555 no aya miensenti bomodem na body edikan 0555 ubowia na wode 4757 e de atwaso me set mu bio e de amam 0555 274 757 ana 05774 753 43 wo bo abetua bo na wonso adwuma pa abepie mu e wo Lumba su package no tuma nya bi na wonso sika etuma be se oproso nya bi etimi e de hwa busia wo ba dwuma ko so ya sense ne menu nsa ka se bo yentena se ne emfa mu nsem nyada emna mesomo edi ameje so eye Nhyiraba Kwadwo Sammy bene Adwoa Agyei Sikapa ne ya atena se ba mu nyina atena se o na mo atena se o Kwaso kwaso me se kwaso ana mse kwaso kwaso se kwaso e dia na do ba ha me fa fom nananum hwe oba ma nananum bu ofo mbati ya yegu so te bisa me azim fa fom adibi nananum se dia na do be pie ha nana dedi kan mo atena se DL News. It's official. DLFM 106.9. Yabamo atenase afensu akwaba ediba dear enumla no nsia kasebo no eso na yensha kasebo na se a na yahya ase edi afiri nkwanta eno no ewo oti matanim na nka betodwa ekirem se na wotwe atwam yi na wotwe mu de adehye mo nkwanta no wodom ho efa wodom yepa afiri se mentem ho ase bia sori ane nyina da eya hensem ene abusuan ntoko ama no homre so ewo ti eye matanim no efatewani ense o ka kira kura emunsem akoye ensem pi na nka betodwa ekirem se ukopie mu awoti mantan mu a ne nyina da ene se positive de nkala bonten so ekirem nipa mako aduonum 50 na ne wonom ensa aso mu pagi se twi awoti mantan mu kirem se basa ya hodo a ekoso oti mantan mu no wonom ensa etimi ahyase ye bi pa ne senti ebefo hwɛ ne mamoden de bakɔ gina manoma mra etimi ene wo madi pa woti mantan se betimi abona basa ya ekoso oti mantan mu no eto betimi etwa na National Security Coordinator DCOP Osman Abdul Razak akoko piemu onkwanta obon homaden enna nanama tengonwamo oti mantanim etimi atenase ahwehwemu ahunu de enti enam so menne mika sei menteme ho ase asan sori bio ewo oti mantanim enne adehye do na da nam so ma wo mo etimi ahwere wo nkwa ejapade ansu pinada ena mika sei nyina da etimi efi adehye mo onkwanta ene oti mantanim mu ensa na mika sei no ze mika sei no yo panipa ono ye oti Regional Police Commander ne din ade DCOP Alex Akwa aka se kirem sem enipa mako nsia na basa ya kwaso oti mantan mu no wonom etimi ahwere wonom enkwa efrin so ahofra mako edun so bebi om dada no om pra no emodin ye pa se amikese wonom eda ya sabia wonom epre wonom enkwa eviso wo kirem a ade japade anasa dan mako du baako ni nyina da etimi asa na viso eye shops ahodo mako du baako so ni nyina da etimi asa ya ne ma ahodo ekoso ewo eye oti mantan mu no emo ya pam na mno panipa ona ya oti Regional Police Commander ne din DCOP Alex Akwa eje mra ni sentrofo sem no cheche nsem sei e de chere sentrofo oti mantam no emu. The firing started again. That is the 16th. Around 5 p.m. armed men attacked Tiobodom again. Tiobodom is located below the hill. So Shiari is on top, Tiobodom is down. So the assailants, we believe, are from Shiari, will descend the hill and then attack the Tiobodom community. 3 houses were burnt, 3 persons were killed. Police and military reinforcements were deployed to Nkwanta to maintain the peace during that night. Now on the 17th, more police and military reinforcements arrived in Nkwanta.
So the situation was calm. No gunshots were heard. But we went round and realized that 2 other persons had been shot, bringing the total number to 5. And the injured, 10 persons had been injured. As at yesterday, we had no gunshots. But we realized that 1 person was also shot in his room during the 16th. So bringing the total number to 6 persons killed, 10 persons injured, 12 houses and 1 shop set ablaze. On 18th January, the military and police conducted cordon and search in selected houses based on intelligence from the NIB. In all, 10 suspects were arrested with 2 pump-action guns, 2 single-barrel guns, and 131 cartridges were retrieved. On 20th January 2025, 7 of the suspects were remanded into prison custody by the Dambai Circuit Court. 3 of the suspects are on admission at the hospital with various ailments. 1 has a collarbone, the other one is in intensive care unit, and another one is also receiving treatment. When they recover, they will also be put before court. Just this morning, the military and the police again went to Shiari based on intelligence, and they've arrested quite a number of people, about 50 of them. We are here to screen them and prefer the appropriate charges against them, those found culpable. So as at now, security-wise, the town is calm, the surrounding villages are also calm, but we are still maintaining our presence because it is an uneasy calm. It can degenerate at any time. But the operation to Shari today, I am happy because it has sent the right signal to them that nobody can escape the full force of the security services. Eni a woti ye ukopiemo ewo oti mantam ni mu a ono na ye oti eye regional police commander ne din adi DCOP Alice Akwa ena wochiem se sa ne ma hodo ekoso no asrafo no gusu badwumaden a bibia beto din efiri se wa wonim na sabi ubetu na mabona na wasum betuma ya wahyepa oti mantam mu a yedi mu nkyeremu asumi eno wachi nso ena National Security Coordinator DCOP Osman Abdul Razak ono so kyeremu se basabasa ya hodo wa ekoso oti mantam titiru efa ahinsie ho no kyerem se ha adwen yepa ne senti ehu behia se ahomba ngoko ni nada ebetumi akwa montoma ede bomba ko se bi wo ba kumu ade no maboa abomode ade hinen amasomdwe mapa etumi aboti mantem efise de ekoso no ya se obi kopa ne hinadi na mentoma se betumi aso na ade hie bi etumi nam so mo nkwa etini efiri wonom ensa ene so mu kyeremu no enie. I also want to assure you that he was talking about the difficulties of the assembly being able to foot the bill of containing the troops here. It's DLFM 106.9. Absorb that expenditure. But when it comes to the previous one in which you have incurred debts, I think we would look into it. So rather for now, deal with the tool that has been deployed currently, that 100% we would foot the bill. I do not know whether we have a hospital close by so that some arrangement can be made for the upkeep of our troops in terms of their health and whatever it takes. I don't know the rotation system you have in place to be able to rotate them, to refresh them. I don't want us to keep them here too long because then the zeal and then the enthusiasm dies. Let's have a system where we rotate them frequently and to enable them work. Aside that, I want to assure you I'm with you 100%. And this 10 master, we have it all over the place. This will be a test case and an experiment. If it works, we are going to replicate this model in other places where we have similar conflicts and characteristics that has elements of crime imbibed in them. With that, I say, I thank you very much on behalf of the President. You are doing a good job. I think it was within 3 days you achieved this. I remember calling you on phone and you were ready to just hit the ground running. Eni a woti ye ukobo wuramu ahobambo ekuo mu a ono ye National Security Coordinator DCOP Osman Abdul Razak ena ochire mi se oba homa moko ni nyina ba so fise adwuma pa omobo no ekon kan yepo mbekọ so adwumaden aboa ema somdwe mapa etimede hene ewo oti mantanum ne kwakura mu no ena Chief of the Army Staff ne din di Major General Bismarck kwasi onhuna on said the abasobo kese pa adima maboko ni nyina kyerem se adwumaden omobo oti mantanum no ekon kan yepa ne senti adomu nyina se mugusuwa etawore ma chefri se de yakwaso no esa homa moko nyina ka bomba ko se bi boba kuma de no mboden na moboa na mo hwehunu sa somdwe mapa ebetume de hene ewo oti mantamnum and then give them the necessary encouragement that they need to reassure them that
the government and the military high command are supportive of their efforts here. But now I'm here, it's very important for me to commend all the security agencies for the level of collaboration that exists, and I want to encourage you to deepen that collaboration, because it's only this collaborative approach that will create the necessary synergy that will enable us to achieve the objective of creating the atmosphere that will make it possible for the necessary dialogue that will enable long-term solution to the conflict here. So I want to commend all of you and to urge you to continue to cooperate among yourselves, the military, the police, the other security agencies and the intelligence community, so that going forward we'll be able to help to create the atmosphere that will foster, the necessary conditions for whether it's negotiations and mediations to resolve the conflict. Any awoti a chief of the army staff, needing the Major General Bismarck Kwesi Ongna, and out to Saudi Abasubakese at the Bahumabuku, Wanumpuma, Oti Mountain, number Facebook, no DLFM 106.9 video that's Babawe. Hey, if you don't tumpa, so you found your copy with Tim and Temodia, Ghana near Winnim. Now, Bajo home and Napa with Tim and Temun Quanta, was so by a ship every same. Sadia Humbambo Kunania Brew, Tim and Temudie, da was one sana, da bonano, etimi ato. Yantuaka Seboniswe, Nenquanim. Yet waka sebone so na Ghana man penny John Dramani Mahama Eddie Abammonte Edia Koma eye Mrashebe fie eye Speaker of Parliament send ebe yon betimi Agyei atum se omo anomu ye ministers ene eye regional ministers edema omai no na nkrata beto ojana ya dia regional ministers no ko eye Upper West eye Charles Langa ane afa ne se ono ane ebe ye regional minister sanso na akobo no a eye Joseph Adai eye Akwaboa ane afa no ana Bono East enso ye Francis Owusu Enchi na akwa ye ministers of state na chese eye Fasha Free Ministry of Defense eye Dr. Edward Kofi Omanebuama ana Ministry of Communications, Digital Technology and Innovation eye Samuel Nate George ana Ministry of Lands and Natural Resources eye Emmanuel Ama Kofi Bua ana eye Ministry of Sports and Recreation eye Kofi Adams. Ministry of Labor, Jobs and Employment, Abdul Rashid. Ana okwa Ministry of Health, Kwabena Minta Akando. Ministry of Environment, Science and Technology, Ibrahim Mutala Mohammed. Ministry of Transport, Joseph Bukari. Ana Ministry of Interior, Muntaka Mohammed Mubarak. Ministry of Foreign Affairs, Samuel Okujeto Ablakwa. Ana Ministry of Works, Housing, any water resources Kenneth Gilbert. And a Minister of State in charge of special initiatives, Emmanuel Kwadwo Agyei. Minister of State, Government, any communications, Felix Kwachi Ofosu. And a Minister of State, Climate Change and Sustainability, Isifu Seidu. Into weni nipa Mampeni, John Dramani Mahama, Muse, Omombra, Nomomaya, regional ministers, any minister, and Fema Omanga, and Krata Ebetoja, Ewa Bra Felix, Kwachi Ofosu, on a Casamafua de Ma Mampeni, Eddie Betoja, and Tuba DLFM, ye Facebook in Neswa, DLFM 106.9, ya didn't Kratana to one ma. Ubetimi enye bi akinkan yento akase bono eso nese de atofom no no entene osofo kwakwahwe agudie eso eye hwan Kofi Adams we ne aye third badge ehwo de ana te ahia me bra Facebook no so DLFM 106.9 ye de eye statement na say aban nipa wa power no makoya asoafo ye de omudin ade aba wo ba obenya bi ni watumi akenkan wade kama wo honom pa na medie agudie mu nsensem ne hia me firi se de bia da de obekọ ho bia na sika enwunu fa ne sase nti wedie idi Adam so Adams idi Adams wedie me sere wada me wo fa se Kofi idi Adams MP ba modi ho na kwhwe ho siye na bo adwumade firi se Ghana de agudie mu nsem ne de agye nsrepe eni pateku apakan so anu wo so firi se ne football ho nsensem akwaje sra wo krom hanti ba modi na ko bo adwuma ena afin so ningo prampram ma shi bedwane Sam George
communication oh me wa fa secretary no onko bo adwuma den why obi ya abenya bone de bia ye tane chi onko som ga no nsom no sompam ene ye nyina ye hwe ekire kwan ye nto akase bo nso ye fa nifa nkire mu ewa sante matane ye kopie mu ewo boase na Ghana fo ba kaya we de yemanimu sem ena no mimi ne atwa mu ena oboase mebunu bi ebo mutiri mu pose eye angugo da sante bono mo de oboase wo kwa omuna mutu gold pa wo manga ne maje se ne gold da ho no mo de man concession kita wo no mo na susu ne kurei ena wono mo pit bi wo no mo anase biaye bi a wono ade ato ho no mo anansempo de angugo da sante enko ho no mo nsan kotufu magudie bi nti emrante ne tena ase hunu se tapi ekom de wo no mo ne senti omu hia ho no akotu galamse na mo so manya sika tumi apodwo ma no pam nanso mra mo kɔ no angugo da sante mpanifo kire mu se emebu nu fa koti gwanso ekobu wonom security protocols sunti emra anya adwuma omo ka kire mebu ne se wonom sa wo magi mebu nu ka kire omo se dabi ekwama de yi entimopo mumpo ba kwa kotufu magudie ni bi wonom visa yenso ye Ghana fo ena ne ansem ne kwaje nsire pire pataku ma kwaje nsem ne senti eye eji emperifo moden etimi fra soja fo kwoto hye mebu nu so a ene ya asa agro dimayaw ekwere nipa mako enkrom kana na omu nyina da etimi ato ewo boase ne mpatam na ne do yada okopiem oboase a enipa eto fo mo no emu mako enson wonom eye nuanom kramufo nti na hu benye se mbirifo betena asene ma yehye ne makwa ekosie wonom ne duante ne sente ne ekoto odwa ewo boase aban ya sabia nim ho ma mpirifo moden ekwa yehye emenipa mako enson wonom ye nuanom kramufo no empinifo oboase eye chief ima bode de anim mi kasa de hye ono be kopia wonom eye kurabia e woboase eye aban ya sabia no ehwo no mo pe na nipa mako mienu so mo ka ho no mo kirem se sani pa mako mienu wori mu de enya de mo yanka mofo ndo mo da so a edem kurabia ho no ma improvement mode etunya papa wonom ahwe de kurenti enam so ma de hye wonim so etumi ehwe wonom nkwa na nkata na kirem se enne sani pa mako mienu a mo da ya sabia anase mu kurabia ho no mo de a doctor fon papa won mu wi amfa hwehwemu no konkon dan eye aposifo aposifo ba kokoma apan na ba so abomode hwehwemu de ahwede enti enam so e ma de hye yin so etumi efremu na mre eto odwa se enye nanum kramufo eye awufusom e de amani pama akoma so won ye kramufo no yenkotie emra dwumade na ekoso na ne ahode obi etwagu ye e wo boase aban ya sabia enim ehonom It's DLFM 106.9. DLFM 106.9. Enti dia uti ye nyina ye ne oboase mra na ye nuanom eye mosreme som no ebo moden na wanom etimi akata adehia mako nso amoye som ne ma no akiri ewo boase aban ayasabia anim ho no mo no eho ani awodo twagu ye no ene ye de asomwe eno achi ena batan ene adehia wonom adehia etimi kwehye omkofiri mukwanwo wo boate tutuo no mu no ekirem se mabodua ono mu kirem se de asie no emu oyasa adehia yi ekwa kopo manu aduane keke na nipa bi abo mutu de mo ntiase ne ntiase ya kinane senti omodo osoro apia osiri kakaduro edugu bentwam eya ne kofo ede hye asrafo no eto sene ayemuka entumi tinsi omoto na ehusunsuanso ne bi nka mabusuafo nyine fi se ya wo de abusua na famu no emu eya pam abata ne kirem se ne wono mukunu mawu a ema mogye na kire no emu eya pa ne senti wono ntumi ntinase ema oye ne kese wentu wonom ewo mra nipa bi afamra kwanso agye omade hye ne nkwade afro musemte omo ntiase de ne omo bodua se na adehye mbo moden efa omo nsa so titiriw ene agi adwuma kuo no na afin so military officers omo amani kotutuo ne de omo kirem se eduabonya omo officer ne mo motuo no emu eya pa ne so mu enchema wodo so msentrefo no enie
Any awoti ye ayadesha one more boase ne one ma hokafo e hokaka adwam ne tu aka no mo boase ni bi na mu kirim se wonum e bonua efri se de asie ni mo ya so mu kunum kopa bibia ba fie menem be ye de na nam enne ama wonum kunum ama ma be ye inyanka o ma be ye nyanka o musa ba be dikuna de a asem ni mu oyenti onum aburumia wo boase na ba Facebook no so a DLFM 106.9 na emre enne do ya da ufosom ne koso no ya the videos na gusu a wo ba banya bi ni wahwe e de amaya akwa ya ho sem ye pa wo boase a Sikapa Kwadwo de free boase bansuni ya o nipa mako nkron team niema bi say ya na mera ho nipa na sam ho sa no bra Facebook no so DLFM 106.9 ye nipa ma e na mo sam ho sa no o mo de deda o mo fita sa no nipa 1 2 3 4 5 6 7 nipa ne go ededa ade aso sa na ye twa o mo ho ahia yi oboase eji yiku no eye company kese wonum eye mining concession no mato atuaka enti Ghana ni ukwaje den wo hono enne etu ato ema tim nipa makoma emu oden dia pa na ebesu ya firi mu okurum a yo Sikapa yentu akase ebo ne so Yentu akase ebo ne so na eye obepa oboso me ne de to sudu e wo mfimpi mienu ni aduonu num ni mu ana omampani John Dramani Mahama edi betu dwa se ade a IGP emo ne homode enye nhwehwemu efemfa eye mfimpi mienu ni aduonu ene mfimpi mienu ni aduonu nan eye owu ekoso wabra ne yetu abani mu na we na eye Inspector General of Police eye Dr. George Ekufu Dampare ede eye krata komo omampani se ade a wabo ne homode a apa special team a omo ba be ye nhwehwemu ede afa owu a ekoso e wa abra na abato no ekoso no we na omo che say ya dey special team no omo free criminal investigation department omo headquarters no esan say omo na omo was skills ni experience omo betimi aye hwehwemu ni ye na nipa ada omo no chief superintendent Joseph na negbe ana da omo no nti omo hye omo pani bo say ya dey a omo bebo omo homodin awura baabi omo pese omo rua bia se na be ye omo benya information e dey for owu a ekoso wa bra na eto aba no na ya dey nso a IGP ama special team no emre omo betimi dia ye adwuma se na be ye a omo betimi aye no wo kwan paso no manya information e dey abra omo pani nti ma omo pani endwin bibia ya dey omo ye se adwuma ni ye pa no maye no wo kwan sronko so when in Sema Inspector General of Police, Dr. George Ekufu Dampare, ede abetuja. Yentu akase ebo no so na yenkopie mu e wo ne juvenile court a e won krabo prema temum. Na yenka mo Ghana fo beka ya ene emfimpim mienu ene aduonu ba komo ena akopie mu wakaso a mofra mienu mofra nkuma eso mo to no ma no mu hu say
TV so na owura bia ono no mo kire mu say oye nduro pa ena oti TV ni so ka kire Ghana fo nyina se onde oye aduro ni senti uyo obi a wo pesika dwete la Jean de bomodien na kum nipa uwia 5000 Ghana cedi fa ka ho bra na sika obenya no ebese ne Ghana ni senti mo frɛ nso emu ye de pa ma asem wei etimi ete wono mo se ase bomodien kwachi abofra kuma wanya mfinhie ne duwa kasoa etwa ne ti difiri so ma ne kwa yaro hosem yi pa wie na mbomode ade ne kosie ye na tensem wei no ekopie mu court kobra sana Ghana fo beka na mofra nden wadu mfinhie mako edu nwotwe de court etimi na kotum so nkwadam ne nkwa na nyina frisa na motu no tu ye no etia Ghana mra na bofra onde ne osua na wanya mfinhie mako dunum no court ade ne kotum mu sane onkonkwada eye juvenile court no onkonkwada eye wonum eye collectional center onom nomwa na onkoso ebi mfamfiri hom nene court akwa setena ekire mu sem abofra na wanya mfinhie edunum nene meka sei wanya mfinhie mako edunkron 19 years nanso court ekire mu sem nhwehwema hodo omaye ne kire mu sem abofra wadifo ne senti ntansa hodo omde abono no omomade no nkwada afiase abosome mako dumienu egina ho edema afe baako se beya na mutu ene otu ye ne se sabe ye boda rosi yenkum nipa beku nipa de a Ghana mra esi hu kwan pa ne senti onkonkwada mum ewe ye senior collectional center ewe juvenile court na court kire mu sem abofra no bomoden epa cha opase de asieje de wonu ne ho pa afiri sem na onim se enke betuma ko wie ne sei afi nso abofra bomoden eti ne kunu nso ne papa nso ode chopa kese de mano pasa papa we de enke beya wo chewalanyi bomoden na facha no efisa ne ma watui enya na mopa nanso court kire mu se dabi wukum nipa ontu megina hanom enka nkire se odifo ni senti upacha unti yemfa nchaw dabi abamre mu no enkyira sa ne senti abofra mu kire mu se de wakan court entumi nyina ne sanso nti ombomoden kwadamam abosome ba ko mako dumienu se be ye kina bi no sesabe ofiri mu fino hu se ye boda rosi yenkum nipa ontumi enkotu emomoden enkokokum nipa na eya presiding judge ne otan na twam eye Benis mensima akon echechire mu sem wo hwa abofra na sansem na esiye ewo ye furu so obosum nom ewo fempem mienu ni eye donu ba ko mu na abofra na na meka se wanya vinje na mako edunkron no senti court atena asem so hyesem wo hwa eye juvenile justice na wonom at eye 2003 no eye article 653 no echire mu sem juvenile court no ba womaden atimi atena so hya wo maye ne sabofra mo che no no watime de kadam eye mfinhia mako miensenti wadi kan abomode 7 times ni nyina wie nanso ema me kire mu sem sana monto abofra nto ma hwehwema hunu se abofra na oyobia na ogina eye egina pen eye me eye nsia me kire kra 6 na mmoma so odinti ofiri classroom kwada afie ena kan no bia womade yakotu sana mo boni we ni senti court ni kire mu sem omamade no nkwada afiase no nkonko sua adwuma pa na oba no nyansa no adwuma asabe onya adwuma bi ne waya sana mafonsa no ntimo moden enkokum ne nua nipa emfa ne mfiri atiasefo asase we so na Ghana fo beka ya eye ehine bosumi atwa amun ewa afi atwa amun ni mo nom ena eye 7 member eye jury unanimous decision na ba bonten echirem sem Sammy Adwoa mieni embra omato ni nyane sem eye conspiracy to commit eye murder ena afi so eye substantive eye murder ena mode ma wodem so moden atimi atwen sekan atimi akonim panti emba mra mu no efata so moden atimi kwakwada afiase na enkane chirem se eye high court presided by eye justice Lydia Osaimafo ede abofra no waye mfinhia mako dunwotwe no ebakotu mu so nkwadam ne nkwa na nyina visas anamo no tu ye ne sabe ewrikasem na omo se ne court sakwa asetena echirem sem abofra na wanya mfinhia mako du enumene wanya mfinhia mako dunkro no so nkonkwada afiase ewo eye juvenile court wonom eye collectional center onkwada mu aboso mako du mienu no nya nkosua adwuma se betumi abo na echena bi no firi mu fia anmoto we no onkonkotu bi woni kra wodo nso a efiri Ghana eye juvenile court wa Accra aba ene yade mu chechire mu ede som ne ntwa ye hone nkofan na aboafo dwoton de ye ba kasebo no de ka echire beti ni nyinada ede efiri wonom ede ama wo makwantu ohunsam eye medadwen nanso me yensam tro ne nti menya adagye ye hwehwemu ekohu Sunday Sam's consult na wonom nti ende metimi ba menya abre ne adagye ekenkan ye eye investigations about womo ana mehu se wo apply for visa assistance a enfeli efri se wonom ewo track records madansi die nie ma menintreo Sunday Sam's consult edi Britia webi ebeje wo visa ama wo se wo ko United Kingdom, Canada, Dubai,
Poland, Croatia, na afei kura deɛ Serbia any Greece nso abɛka ho a work permit ɛtɛkyere. Ma menkyerɛ wɔn mo ɛkyere kwan. Sunday Sam's Consult ɛwɔ Ofanko Barrier, Asofan a wɔbɛn White Park Hotel ɛwɔ Asofa New Station hɔ nom a. Frɛ number 0244 291546. Email address no nso ɛyɛ samuelowusu626@gmail.com. Yɛgye ehu die nti we connect dreams with opportunities. Ɛma ne nyɛ wadwendwen frɛ wɔnom na nso bedi adanseɛ ɛmpo ase deɛ media. Yamamo akwaba afi yenko Facebook ni sana dwenkyerɛ Ghana fo de aba no yamonitor emfa emam way free wo fa K new plan station circle no chirem NDC government in there wo hwɛ wonom appointed NDC national chairman ase dun katia ne ade a ɔsɛ ne mapa na sɛ ɔma pa adwuma de ama wonom mu chirem sɛ we die family and friends nkwa ya dase we nsu free we chada ha no chirem sɛ kasebro ni mu de party sa no manam ne nkyɛ akɛse enkoma Sammy B na afin so Adwoa Sikapa no chirem sɛ kasebro no ɛyɛ official pa na dem ɛwɔ ɛyɛ great station we biam ku ha pa mu de party sɛ bi ano manam we free DJ Ghana man nkyɛn DLFM nice ɛhɔ no mu fi ɔte pa we nsu ɛyɛ Roberta yɛ boa no chirem sɛ good evening Nhyiraba Kwadwo NF Adwoa Sikapa ɔsi yɛ boa adwumaden yɛ pa yɛn so yɛ dase we nsu yɛ Santi Joseph no chirem sɛ odi free ɛyɛ Boga Zare no chirem sɛ deɛ news ne deɛ emu ɔde pa yɛ dase pa kana ni yɛ ba wɔ nkyɛn so fa na me so fa fi sɛ deɛ atɔfɔm no emu ɔden pa na emu odu sɛ sabe chema untumi change ene sem de asi oboase Ghana ne afutuo be na wo fade afiri mu afiri sem wo hwe adehye no be mboko wura sem kokotu fuma gudie na ye angogo da shantefo wono mining concession na ka ho ni senti na mlamu na mlani ho kwan sa adehye betumi gbe wa no etumi akotu fuma gudie ena mba mode bu mna so ne etu ato a nipa makoma nkron wo mawei yenya de na nya de se ye ne yani so so asrafo ntutututu de nanso emra so die Ghana ni asem wei wo se ho sen hello majo bema mejusu ama yentio nyame adom yete ase ye de nyame ase yo me pa cho me di 49 na ba ko pe amanse primary yentio minua sebi ye wo Ghana hai emra e wo Ghana ba bia ye se sebi kwakwa nanse adua watena se ama your friend saying how do you put it entikuma mo bisa say entikuma nkogina se enkoye de bendeme so ba bia ye se menko se bi okopeden ya ni ye se men so o se mekwane nchen enti se bi o emra e wo boase emra wo Ghana agro board for na as good for no se bi wuti wo fia o mo ntimi metu wo mfiri wo fie se bi e betu gold wo ho ana meboa enti won so fi solid free wo fie enko o masters so be bia sebi o man no dia ma won so ndi omudwuma ontimi nko enti sebi bi mpo a community mu betimi asre wo di petition be ko na mo asre se bia ye we de ye hu sesese mu nya adwuma wo obiu enti sebi ye pepe ye be pe bi di kaka o mo ma mo da opportunity na amako na sebi mo de mo nsasi bodia sebi wo ni wuro obi kawa emfada bet na beti sa mate nti ebesere nyankopon hu o ma wu ni mo meda se pa for na ya me onhira pa na wadwenkyere hello majo hello senior good evening evening wudi na bia kasa free Emmanuel akasidi si amaba bom sisi onungwa senior mpacho me nti onimre anglo board for no ani obuase for no no credit da ho na waka kira onu ye omu ye no o ma anya ni ye ye kromam for no ye no o ma anya ni ye se wo be didi obi asase so a at least as a so woman hu okay na mumra kwan so yo ana se wo pa na chew ba wan kasa wo be fa wo pekeke se wo ko didi obi asase so ye nya ne fa yo so da bia se wo tu momone fo a na wa to fra so mate me de me so da se pa hello majo we ya me last call am yenti o yeja oh Sammy B apome ya me aduma ho fe na won so e boko ase million me kasa free dodowa iba cho me yenti o ade no mesunya me yuro aho me say obi anya botre won se wo kofa obi asasi kura adoso aye ejuma ana adua blokura one of the asasi hu ana one na beku iti yesre se bibi mu a adewe eya iti obi betu anamosa no company for ho
no mama mo adwuma ne bia but the studio eya misro mu mate menso meda se pa na wadwenkyira wode abanyankopɔn onhyira wo momfa nkyɛ yɛ pa yɛmrɛ no apaka gye yet obumiko mu fie visa ne tam no yaje bebre na firi mti momfa nkyɛ yɛ pa sa frɛfo no yɛntimi amfa dodo na we happy baby happy birthday enko enfama Maze Vida break kwam Maze Vida break kwam we everyone kasa utotwomutwo ne din de papa kumsi no yɛ adwuma ɛwɔ TV Africa wo kyerem sɛ ne ɛyɛ wa wodente yankopɔn ompagya no nyɛ okese o ma wo so pa na ne din no emfa wo ensi so sorosoro pa Maze Vida break kwam we everyone kasa utotwomutwo papa kumsi no yɛ adwuma ɛwɔ TV Africa sɛ ɛna yɛ wa wodente yankopɔn o ma wo din no so no nyɛ okese pa o ma de pa bia wasase we suo no ebi emra wo nsra pan mum every way every ene nkasa senior technician Ziggy ene wo kyerem sɛ Obed abrakwa ne ɛyɛ wa wodenti yankopɔn wo nhyira wo ɔsɛ de ɔpɛ wasɛm no ɛne kwan afa so a wo krɔkrɔ ne gye ho yɛ pantine senior man ɛyɛ Obed abrakwa we every DLFM yɛ senior technician Ziggy ɛne wo kyerem sɛ ne wa wodenti yankopɔn ompagya wo na ɔnyɛ ɔkɛse pa de pɛ wasase we so no ebi entumi mra wo nsra ba mu yɛn na yɛ gyina we sina kasebadi nyinaa ɛde asi kasebam sɛmfo yɛ Maze mebere antwi ne sɛ mu ɛde ma yɛn dode kopie mo Facebook no so senior technician Ziggy ne bɔ moden kopie mo Facebook no so a won so kase wonya bi ehwe ede ma yen enanu me ne abesoma nimire no edi amagye so Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene Adwoa Agyei Sikapa yesori sui na paka GH otena se na kopama so nsem no ode ne nyina da atoa so ede amema kase video no ene DLFM 106.9 DL Power Sports emuade DL Power Sports emuade ejawo Dead down. DL Power Sports on DLFM 106.9.